Minutes ago. Ɛna ɔmo abɛgu a. NPP ɛyɛ national party. Sɛ by election aba Kumawu a, mi nkasa bi a mefiri Manhyia South nti mɛtena fie na mɛtie wɔ radio so na mahwɛ wɔ TV so. Ɛsɛ yɛn nyinaa yɛba na yɛbɛboa party, nti ɛbaeɛ a de ne yɛ pɛ no nso yɛnya ɛno nso na ɛbaeɛ. Ɛna deɛ sɛ mo na. Yɛ na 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 Ɔmo sɛ na mo ahyehyɛ live band ɛwɔ hɔ nom. Yɛ yɛbɛsa ɛnɛ election ɛyɛ rehearsal towards 2024. Ɛnɛ deɛ yɛ na o. Yɛ na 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 na. Wa wa ma ɔnyɛ dɛ. Wo a wamma ha bia no, ɛne gye no. Dr. Mahmoud Bawumia, inshallah. Bye bye. Ɛ wo sɛ baabi ade asɛm na kɔfa deɛ, bye bye, bye bye. Ɛ ma ma maame mmra ha, maame mmra ha nam ne boys boys ɛni nkɔmɔ kakra. Maame ne boys boys ɛni nkɔmɔ kakra. Jack, o din de sɛn? Pakyɛ, mede krapa. O ti Kumawu ha yi a? Pakyɛ, ha nam te. Okay, boss, osusu din de sɛn? Kutin Boateng. Kuti Boateng. Kutin Boateng. Kutin Boateng, o ti Kumawu ha yi a? Kumawu ha yi a. Okay, boss, osusu din de sɛn? PK. K. PK. PK. Hey, woyɛ DJ bi wɔ me adwuma mu hɔ. Ɔ ɛ o kyerɛ adeɛ o deɛ, ɔmmɔ nnwom. O ti Kumawu ha yi a? Boss, mpatɛ, osusu din de sɛn? Nana Jenny Boateng. O ti Kumawu ha yi a? Asɛ mo ani agye ade, mo nkɔ da yɛ sɛ ade asa mo gye gyina yɛ dɛ, mo nkɔ da yɛ sɛ mo ato awie. Oh, ɛni gye aba kyerɛ sɛ nɛ deɛ ɛhwehwɛ no yɛn nsa aka. Ɛyɛ nua nɛ sɛ ɔwini no, yɛ yɔnko paa, nti wɔwini a ɛni gye mu a ne yɛwɔ, nti ɛnɛ deɛ sɛnea ɛka no yɛnna yɛnna. Na mo bɔɔle a. Yɛgyina mu akɔsi sɛ adeɛ bɛkyɛ. Tina mo ahyehyɛ live band no. Nɔkorɛ, wahu deɛ ɛkɔ no a wahu sɛ Ɛmɛ ni bere mu ne o. Ɛnyɛ easy, ɛnyɛ easy. Ate. So nkra ma ɔmɔ baabi a mmra sɛ ne kumo kumo Yɛn nyinaa kumo mmra na ɛyɛ Kumawu. dɛ. Mate, mate. Ɔpɛn, wusu din de sɛ? Ah, media ne Katakyie, national president, Spartans for NPP. Ee, ɛno so ɛba da bɛyɛ? Oh, ɛne wososo wuni town. Mi wɔ town, mi wɔ town, mi wɔ town. 2020 ɛna Wɔ town. Spartans for NPP ɛbaayɛ. Yɛyɛ one of the volunteer group a yɛwɔ Ghana. Yɛn nisɔde hunu nyinaa ne sɛ yɛbɛboa New Patriotic Party amana break the eight. As a national president, yɛ founder Mr. Freddie Green ɛna wɔtu yɛ yɛabɛda ha bɛ 3 weeks abɛyɛ massive campaign ɛde ama parliamentary candidate a ogyina ɛma ɛyɛ NPP, ɛyɛ sesei honourable, coming honourable, yes, Ernest Yaw Anim, na yɛde Nyame ase. Electoral Commission yɛn declare ne nti. Oh, Mate. mate wase, but nothing will change. Mate ase. Nothing will change, nti yɛde Awurade ase sɛ at the end of the day NPP atumi acarry the day. Mate, mate, mate. Jack, na mo nkɔ dɛ adɛ? Mo bɛ da sɛ? Na yɛ bɔ ma yɛ bɛ dada. Mo bɛ da sɛ? Dabi, sɛ ne yɛ bɛ tiɛ ni kakra, wɔn mi sɛ dɛ election time ni yɛ bɛ hyehyɛ system ni yɛ bɔ mu power. Ɛnyɛ sɛ nkotɔ kɛ ɛka kyerɛ dɛ yɛ si ɛdɛ dɛbi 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 yɛ wɔ ha, yɛgyina mu akɔ funu sɛ adeɛ bɛkye. Mo bɛ pa ntoa. Ɛ ntoa de nya mpa yɛ ɔn sɛ obiara ne level enim tutu apa ba n sɛ girls ɛbɛ gu mu, girls abɛgum. Girls kumo. Meba mɛ n sɛ wunya baako yi ba mi si mi gusa mi si mi fɛ bie obi anya wa. Masa, obi abuso wa asɛm. Ɛɛ, sɛ obusa na mi si mi kyerɛ mu na wɔn ani dɔn na abɛnya bi wɔ ha sɛ eti sɛ Kumasi na wɔn nkɔ Kumasi bio, ɔn sɛ ɛnɛ hotels nyinaa yɛ available sɛ ɛnɛ. Mo maa no so mo to so so. Hello, hello, Wɔn a Baga. wɔka deɛ ɔn sɛ ɛde wɔn ano ɛho ɛɛ yawo wɔn ani yɛ wɔn kɛ. Hello, Baga. Ti gɔmna musom. Yɛda ase papaapa. Bɔga san de ɔmo to na san duru hɔ bi mu. Yie, bɔga. Ɛɛ ma ne toɔ. Ɛɛ, bɔga wasa de ɔmo to na ɔmo to na san duru hɔ bi mu. Abusua, yɛgu so ate nkonnwa so wɔ ho na ahun sɛ sɛdeɛ di kan ɛka kyerɛ wo no, mo a mo join yɛn Facebook live no, yɛkenka mo messages no bebree na kakra bi na yɛma kwan na asɛm pɛ nipa dwumadie no nsa mmra so. Nti sɛ eduru sɛ yi no e declare the final results na then ɔmmɛsan across over to Kumawu constituency no, akɔfa Libya Burger alongside Akosua Somua.